Safomafo aya adwumadie bi sei dibire sei ene he ne nsa wo Ghana ka enti no de ye sa na nka wono kura na no nuru dwom nya wo na nka ye besoma wo wo kura wo mfata se ye soma wo bedwom Yarafo papa bi a mutie ye hwe ye efri achichi ne menche ye ma munyina akwaba edem banyansapo kasamfonyini so yegidi se mumpom ye yenso otwedi amponte kwafra mo atem nkumachi otonsuo na obowia amowia wo abeduasaje abanyen na Dormaa yenso yempom ye pa ene nyansapo eso ne esa ne mosie yi sedi emunim no YouTube ayententen fidie so baako eho ene edi edwumadi bomode na subscribe eya na wahye na wanye peseminkunya wo wi agya wadwenkyere fato na faman sanse agenkyere no boayen ema yenwuma ye nyina no ye fa bi mu afutuo ye de sakire bi mu emekonkan de emaye medase se waye sitie sa de amame ene yasa abamonim biemu a ye bebo nkomo ye de kaka chem se senyansampode a na ebota agitiw ne se amamre amane afutuo abakwasem a eya atwifom no ye besoriye na yedwa no abɔ no hire na afi ya hye na tade fitaa enu ntinya nyansapo ye wo ho ya baduru abrewa akachi biem enne yenko ma na kwa aba na afi yentro so se de bia ye no no okofo poma amen anopa wi anwumre ye mo akwa aba banyansapo so ya enyado na umpom te sei nyankopɔ tumi ye de nyamiase yiri se nananom ene otwedi ampon Dormaa nwuma pa ugusu a wobo ene sede wo hwe sene be ya Ghana ntitiru asanteman ebefa ne ntema pefra ewa amamre ne abakwasem ene ho amani mu ntino omekoso ahya wodin na waye nam ede amaye arefo okofo poma sede oboni din no eno no na yenso ye friend se Asante nwoma wono nene yasa abewu ne biemu a ye ne ebebo nkomo yi enkomobo no ene ye ba begina asanteman ena afeyi amai bi a na se nkuro nyanura mansa nkuro bi a ese won pese won mo de won moni edisi asantema so na mo de asanteman anim etwitwiri fomo meka na yensam a eje ne ho se kanwea ebinum to efri Dormaa na ebinum ato efri Denkyira na anokra de safomafo wawie ka efri Akyem a wonokra se wonya Akyem ni no sansemi ane ye ka sa nkuro yi emiensa de abomu na afi yahwe Asante ayi oman no ye hwe sa mbre nto asem a ekoso yi ene ho asem abrewa afedi ekoba ne sei ena aboa wosono ene ntatia no nyina timi aforo no a obia pese wode wosono enu etwitwiri fomo ena Dormaa aman ho so woni na ko de Asante hema se wontu ne bafo ena obehunu na Denkyira asode ena obehunu na osafomafo se oya Akyem ni Asante nka Ghana ho wo mo konje Asante no enka ho abrewa ensemi ni se nkuro nkitu ayi mi ensan yi niema a won mo eyeyi eda woni madeja ene yetie yo be mena safomafo ena mi di kan aka bibia me na to ni tirimu pa na se wodwene de kwa achidi a wo hu se ono klase wo kan ye no wa anwene ena wo kan ye empanyin se ba akofo de kumson ena amansan akodwa aboa so kakra kenya nipa bi edu ne kunu da bida ba akofo eni kunu wo ba be kan ebetimi abasese kumase ha efiri ha de koka akra akwam we kono ngomo ne ade nyina agifuemu achimfuyi obetumi aba aborofo nyina betumi abedwa aboaso ni bi enso na ye ba akofo ni kum no eba ne sei ne sekoroto bi ena je Ghana si ho a na obekasa se Ghana ebra ye ko apɛ Ghana no na Asante enka ho nti Asantefo nka Ghana ho
edi enti na be hu yi film wan kan hu se me nkumedie ne bere ne nam piao na me de we yi e ko ba ne nyina e mpetehwan nyina bitimi hu se bibi di adwo ne bibi so koto adwo achi na de me kan se we Dormaa ene di ka akofa baaye yeah wono adi bebo mu na wa hu di ode ne nam no a ene Denkyira so esu mu ene Denkyira so de baaye yi a won so wo mu de ekora de di ehunu de ye kan akosi pi se enipa me nsa ne be kasaaye obi aka ne de nko tene chi so so mu a enye yi ede se de achim safoma afo so asore se wono we frachim na Ghana Asante nka ho Asante ye de ebra obiri konfo anochi ebesiesi Asante mama aye no wo kan asem a etoye nananom tirim enka asem bi wo ha me ye madwene se na emi moso menka na nso so wa anka a me nipa nyina antibia na che so de yesie obiri konfo anochi ma ayete ase se Asante akonwa eye esikadwa no wo bi biare ni ho a santini be biare ni ho esikadwa ebe koto no santini be biare ni ho a esikadwa ebe koto no na nanom so de tu yitirim enti amanwa sembaaye no nanom amfe ho anyigim se ye de ho kwagigim na se yakobu ye panyina na ye soche esikadwa na se esikadwa soche sa nanom amfe ho anyigim nenne nano na meti TV ho na mehunu se ababa awe ya oso wa ya amamiri ya wo sa o mungu kitidi ndi ile fra bebe yidi o wa himfie ho na wo ka bibi se Asante ni achimo ye baako this bibi ka kire se Asante eni achim yini twaka ana yini kroye ana yini ayonkofa na woni ya no wonim Asante amamre ana se wonte ase no woka na ma wono so ate ase se so wono so gina ho ka se Asante ni achimo ye baako a wono ankasa no wonya obi ma wonkyere no wonim na wonya obi so ma wonkyere no apra wo kyeremu sei mi kyeremu se Asante ni achimo ye baako o sanka ye beka se wo nyina aka ayi Akan musuekuru no kasa baako na nso obi no obi wo ho ne ye ntem ngo wo etwa kan ekoroye ne nkita hudie papa bie ni Asante ni achimo ntem ti sa Asante eni achimo wo twa kan kaye den ene tete na nanom ekọ Asante achimo sa na sa wo ye Asante ni bare sa wo so pese wo kan sa ase wi a sa Asante ni achim ye baako ye anuanom o ha obi ani ye ntem a busa ho se eye de ni enya katachie opoku wade katachie ye de ni enya eye de ni enya wotimfo na ye de ni enya entam kese we nyina ye nsemmisa wo sie bisa ye de ni enya opoku wade katachie eye de ni enya otimfo eye de ni enya ntam kese so wo nti sa wo ye santini ba na woto na wo keka we ya mesi wo ankasa busa wo ho sa wo panyini bi na wo ho no wo ka kire wo a ko bisa sanse mi sei panyini busa ni mu yie se ma me no a ya no wo kasa kasa bi no wo se eye den se ani achimfo ye ba akode a eye den ni enya wopuku wade katachie ni enya wotimfo ni enya entam kese ya je se wusire wotimfo ntam kese puku wade de to ho we de abrewa so oboduam arefo e de atiefo we de we be se homework assignment ene ye de amamo ti wa ufiri se ensem bi no o sa wonte ase ye ne
ko bisa abrewase bisa se eba ne sei eni enya opoku ware katachie bacho katachie ni soso eyede ni enya opoku ware katachie eyede ni enya otimfo eyede ena yenya ntam kese nti we ni nsemfo amiensa ye nsembisa se ubisa obemu na hu a obehu senti a abrewe chem se sante ni achen obi obegina baabi obeka se emugu bia no eya akohwe eni wodi enti no edo ne ma otimfo opoku ware katachie de ntankese si wo se wo beka aje se wo sere se de sere otimfo ntankese kan ntankese ontimi nka no kwa so obi wa no ana akọ ntankese bi ntembe no oh na ebiri bi wo ho a ya ne nipa ya ma ya yira ya mamre nenso na nanom se de sese ya de to wa amfa nto ho a ifiri to ade a yechire ne yechi asantefo yensa nkofa na kwa mechiritwie ne wo ho na saa bre na Ghana asemi mateme ho ni CPP ni niema wa amfa no ho awuram chese ne onim de ne nananom aka to hotete nti abrewa asema wo kan atwemadwena kwakwa akosi abra osafomafo ebeka saa eburo nsemi saa na memeka no wode betu dwano no na yeye ba ye ne ubedi nkomofa ho a wo kirekire mu sane mu maaye no ahene na hene baako eba abontene amo no nso de wo se yanka nche osafomafo kura se wabodam dabre wanum ri na osi omisa ne ho se amanyuku MPP no henefo ne teye na sema okan ya bidi bebisa obie ene se enipa didi mmea na ne refi ebi na osafomafo o ye ya person ani tra na ni nton a enkuro nketwa miensen so de wo ho abagimu yana sese mewira ho kakra kire se saa bre no a wo mo ti saa ekuyo no na wo mo saa mateme ho no na beye MPP na efre no domo na ekoya na baabi a na ekokọ no na efofore santehene akọ akire no wotwen no ho efiri na techiman ne man baako na efre no bafu wono na sika yi a yefre ne bafu obi di kum no nti ye di to de diri sika ne diri beto so se kum bafu ahwefo minim semonhu saa sika yi a ye kan yi a abrewanye de esehiem saa no atwe pii no ha saa sika no na yefre ne bafu no na no ena abrewa den mu osumasem de akire ye se ye obi a yefre ne se ya abrewa twumasi ankra ena ode saa sika moyi ekokum obi a ne yefre ne se bafu na no ne firi woni yake yehu a we kum bafu we ne kum bafu no we ne kum bafu ene ne bafu ne firi ay kum na firi ho ena ada ne bafu a menu mienu nyina yenim yede yenim ze de o yeseka no yede ode to so ne bafu asem bi hina asem bi pono ubetumu a wotwe ayi wo akiri sei no waka ato na ni nyina ye saa manwesem yo ne wo mo se ye committee a na wo bi se afire akire kwateto e kire afoforo na wo mkoyi musio mkoyi no subune so subune tifi se wo nipa a wo di sa adwuma no ni moja na begu asem no so ese wo mugu ni nipa kro ni ti sonsa saa na nya asem kito politics ye ne fichiri bi se no kane na nte saa o na anu odin ye ti Ashanti ta wo hian fi ho no na wo mu bobo firi soro ho CPC ho de ba enkola ye ka egu dem obe de no wapie enti nunu no wo mu ko meeting a twesi ankra kumbafo nana satem ya wo ka sa semi CPC wo so mu sane ba ne ade enkwada ye ka mu digu dem satem re na wo mfie ba ese ni
Sabia no 70 tama fa Ghana nya afa ahudie no 57 no 57 no sa afena na me start class 1 that's a class 1 dey one say so be kwa ye do nsa ma ye sese besi waso ha no ma so na ye nsia fiensia yo na baby yete no ye na me papa ye da store we anim wo na yete anim ti bibi e bobo ba ehunu na free CPC wo so na wu sane da bi a ashsan court yuwe sabre na hotel bi wo na ye friend sentimental emeba waji ye ne ye nkola ye bo nwu ho ye de yete anim ni TV enti esoro ho no na fie bi wo ho pipe bi wo ho fie bi wo ne bonkum sei ehɔ no wo ko meeting wo kum bafo no a said ye ni si nyane dane ye na nya asem ketwa kuri kuma si ani dane pa enti no kure nyame ni said ade ni si koye ye no wotimfo o se echiritwi wamfa no ho anhemi sa wo ye na dwen so obebo asikadwa ho bai obemi nani age na sikadwa ho sanse asocha akonya bia wo Ghana won fa no ho nkohyehyɛ wo mu nsensem mu obo ho ban soso enti Asante de ye gina ho se ye nana no egina ho pintin se konfo anoche ye ne ema nyina awie ye no o ma Asante mpanimfo bubu ye mo wie yiyi tiri ni ade ye no a wo hye ye no ode ye edufa no sama na ntwi no ode bu ni tiri ho pawo ni gure mu o se sama said ye maye me man ye ne saa ensesa no eno ne sama ahene no adaduane bia wo yi ni tiri ho no ati nkunya fo ho ensesa no ti nana no ye ya dwen se ye ensesa no said ye kwamfo ano chi ayehye no saa ne be ye no enti safoma afo asema wo ka no minnim de ha no a ama wo ka saa se ye a wato no no kura so na wo ka saa asemi si ekomu pa so amanfo so no kura so wanya achi ekuo bi efri Akyem nkro Akyem ho aba a wo se ye frɛ wo concern youth of Akyem a wonom de Akyem da wonom akoma so aba be chirim se wo kura no nua a wo nua be ma no odi ade e wo mo papa kurom a wo mo no so Akyemfo di nade nti se ye hwemu na ba bia wo papa fire ene o maami firi a wo nua be medi hene e wo kuro foforo so a wo ankasa wo nya Akyem ni pote a wo sesa Akyemfo ho abeka amom de che opa aba se omre o matwe wo de firi osafo mafo na no eyi nika na ti firi ye se bongire se ati firi wo pepo so esane na wo beka aburu nsem se wo mo Akyemfo de wo mu ni bibia efa sansem na wo beka ye no na wo mu so eni Asante eni wo hawo bia wo na enya na asem no wo ka ni buru nsem to wo matwe wo nkra firi ene che se safoma so asemi eni nyina so wono asese to trase no wadwene ne ho se ni kuromfo kora so kora won kan ho e dey asem na abeka safoma afo se na ye ni nua ne santo ye ai ena kwa Akyem afo Dr. Kwa Akyem afo se akoye se Dormaa ahene die yi ne na anu asumenya ahene yi a oba be kan na mutiem nam sie na me kwa abusuafo mama otumfo na otumi otumfo nso ba ye na otumi enu atwam a wo bo hema akokọ se won kasa nche ne be wo ba no kasa kire wo ba no otumfo otu kwan oba yi atwam na otumi enu a se abusua oso kosi wo mo na aso ba wo mo se ye abusua emva ho otumfo ne wosi a se ono nso mayi na me se sa na safo mafo die yi amen ti basa na wo a wo be ye se wo kan zinzem empanyin se ememe ni fia na meyi eto kire ebi na Agema bedu Dormaa ahene weye no otimfu eni ho na oyire no si ni bo ye kunko empanyin se ene nkwada ntena petomu a nka se me di hene wo de aya ahene ene wudwi wo dwi ene kurura baaye santemen wura baaye wona wo hyehui ede na wo ka wakwa asumunya ho abi wase de osi eka se na wotwe mienu pe no obekọ ho no no mo makọ akoye
se ohima kasa kire wo ba no na womfa de danto na minim se na wotwe mienu na chi no ensem be hu ewo kroma nenso abrewa yante hwibiem se emire bi na wo ka asem bi aduana no kwan ye fa so ema saa aduana ekura na nya ye bo ba bi owu dunia de me pate so obetimi asisa abasam so bia wantie kura obi ti ode bekwa akokire no na anya hwe no ye na agyemabadu obesua bibi de afirimu yesi abrewa no ye frɛ ne kabie abrewa kabie wano owu medu na tete no ne ye nwododo saa obi awa ena inu nsia enso enu nti na se ne obi wudu a ese agyen bedu dwan no amani dwan ebusua no watrim ti na ebusua amani dwan asikire no ase no enti saabre wakabie ene odi ka wudu enti ne diri no so katai ene ye ne eduna saa eno ani ne ebenya aduana abewanya bote na se eduna na metiase a nkwada edu na wo mo omna kwada edu no wono na kwada edu wo mo maame eduna yo eduna on se nyankopon kura wo se wonna no wagya eduna ene ma saa aduana e bae ne kane no na wo mu esese wo beye bibi a gese ebo na wo boni se anu abo ahahama no wanya gya enti wono ne krama akọ afuo mu a krama ekotu jetia ede bae itu jentia ede bae enu ne ma yenya se aduanafo omno di jabae no bae eno bae no yampa ebo anso gya bi na yese okwa afuo mu na okopa abo ndi soja no ena ne krama ni kotu se agya ne bi di ba fie baby a krama ndi firi bae obi ehu okay saa na ne wo mu so yija ne krama yi de eje okotu yi a wode bra obi ani ba bi odi firi bae na nanu wo afuom na abo no ni nam wire mu an wode bae enti wode bae no a wo pe dua kase bi e de so ano edamu ama obi a ho na obi a kosoja ho na obi a kosoja sasa bro mu tete nkwaye mu ne abuo mu ne ade nti ho na obi a wesi eduna na ne twi abre na de no eno ne edua na twi abra samra ne na ye so atwi abra de no eno so na se kire ni abro se si ho no so bi ma me edua o krama ye frɛ no wotwea ena eduna ne twea ene kofa ejande bae eduna ne twea abre na de na se egya no asa krama ande bae no ekoye se boso enti saa maami ni nasefo no wo ka no ne nani bere no otu gya de hwe ho e kanche a ebenya ho te se de wa friendship bi abudua ene nyetimi ya nyina ho aduanafo hu pa woni aduana ni ye bibi no ahwe no okotu gya kopa ne chew no nya ne bere a ti so ye de ni abedi gya so sa ti wo pa wo sa ade wo yi ade ayemi se wo didi gya so a sei ne nto a ebeto a chance kwakuya de na ne bebi de echi di tirimu de ye no wo ha adwen mu ne mranti bi mu to ate na ba akoso wo twa ne dua abranti no ye ni nkwansani na echi sa aburo no kan ho oburo no anani abiri ni nyina na waye wo foro ne papa aburo sa no na chesi bi huru na ko foro aburo sa no wo ko akoi yi kropot mu gya snama e de bo hwehwe so bu aburo sa na wo foro na wo te behwe fo mpira ma na nsabu e chire wo mama mo ko pa abrante ne che ante no ye nkwanse ni no ti asan ho ne iti bi wiye de ne chi ho na ne wote
enti so obi hunu bibi da wasi bibi ni baabi bibi wo baabi enema ayekora eba yi nyina ayete sempanimfuo ni ho ena ene tete na aborofo apempam ene yeye de yepe bia nanso so sawoma wire firi ukuro mo hena ben a o yira wodwabo ase ati abrewa se de wo kanyi se wo hwe na no kra na Asante hima na kunadu yadom a otoso miensa na odi ni mfinshi etoso numi ye de ne tena akonwa kasi yesu ye na nana ma yensu asara a ye Denkyira manhema wo baby enne ni monyam ebeta akire ezi se wo resa ne emenya abra abo amponsim dan to ye na ye kwagya ede ama akora no akwa akure ya na esemfia no wo mo teta ho bekeka mema be esemienza obi anso ba enzi obi ane de wo kan kwa ense dem free open eze obi na ese open nimbi kan sem bi person ye yi no be kan sanzem no na wo hwe ahemfie ho nankasa na obuni Asante eni mansun bia na ka Denkyira manhema senka wo ma Asante hima finhie no ekire bibi se obi nim se ye nyina Denkyira Asante o ebunu hinu ye nyina firi baabi sa ene ye baaye na nke ye ka kora de ne nka adanse ne ye nyina be so ye no sa enso enu ekire no na Denkyira se wadane na chi akyirase ya no mo kire kora nya sa ekwane enkrofo edi enam so edi me dane me kire ama no mentena Denkyira fo no dane ye chi Asante fo nyina aka ho ene sa Asante na Asante fo to so se Asante ye ntena ha oh enti ye nyina firi baabi na beduru ye na mo bonofo nso muti na mo bonofo so to aso oh ye nyina firi baabi ene ye beduru ye ne ye nti Denkyira ho obu no agitun se ne ye ho na ne ye wo ye firi Egypt ene ye bai ene obi a de ko na de na Dormaa kura de wo de na wote Asante he ye sintire so he ya nza wo de na anu ya asem kra sintire so he ya ne na wo na atuate se ye elde koye ya na nanu bufu a ye tu wo so sa wo kura wo tie ne se kwisi na to Dormaa kɔ Dormaa kwisi to onye ni na rekunye mu ho hye ekire no na nasa agye se ye bo asuama Dormaa hene te magina to ya enchichemu bie ni Asante ene wontem odo ama ba ntoma hene a bibi no a wisi no so no aba no ho ye den na me de ene sesei adwene a ya na wo mitiri mu a ne se so ho hunu bo a kurumeni a kire me papa kan bibi se me nkokodi abe enso me hunu se kuro no ebe nkanka jo me nkokodi abe enso me hunu se kuro no ebe nkanka abrewa ye bewie mama osima baako na uwie na sanwum bi wo ha na ade atatom de amam sima baako de mpesa wo de yeni sa wo hwɛ saa nkuro nketwa miensen ya Denkyira emfra hemfie sa wo hwɛ osafo mafo mento asem ya emfra hemfie wono kra de me o baabi wono na ne ho ye ne hene wono ankasa sa buru nsem no baba panyin ne wono ano medwen wa mente ase emebo no na sa be kan ese nke ka Ghana akonya ka kanfo nko a na wo se di a wo mo maka de wo nye Ghana fo mu di bienye yi enna Dormaa de wono na yi nanimu enne wo beka sa ekuo miensen yie a Dormaa de efra hemfie ni ade sima baako ade e pa futuo be na wo de be ma se nipa anase ekuo miensen efutu a me de be ma wo mu an se Dormaa hene se nyankopo ayo wadom na wetimfo age wato ne besi nei wonka aboni bi enti awo ye wo se enye wo se atwa akwa awu mu akwanya enye wofo pia akwanya enye wofo ne wiase abo atefre tare soro de wa antare hodi ni wo ye kukukukukuku wote tofom se tema obeto ayaya akokwa ntwi wa ade ne so twom ehɔ na ne wo hunu ne pere dodo a enye se wo pere dodo a wojo nti me sire Dormaa hene
se nei omene ni na ho na wonhuru se panyini e de panyini ese korokotoi enka se korokosin ono na futu a me de ma no ena ekosi wo mu a Denkyira for so wo ne di ka baaye enipo mbe kasa ye ni bia gira so anko gina se wo fra hinsie no ohene na asoma no ana wo hema na asoma no ana mpanimfo ena se nkodi dwuma we mpanin se wo kan ma wo nyantoma pefira sabi no wo bupreko kwasea wodi aye na dwe se wo sua nwoma akọ akiri enti wo beye bibia menanim abanyam ebribi na ye ne panyini bi na ti ye kura ase na abrantie bi kọbọ okoro no na manfo atwa no ho asia ne yu eno sisi de waye wo mampanyini se wiase wote ho de se wo pese wudiri nkọ akiri a wudi bone kura wudiri kọ akiri ne ngoma a wo sua no obi eni no enti ba se yeja odefo bo amponsem kwani enu wo hu se ye behwe ne wo TV so ni ade ama beba ni ade enti wo pe baabi agina no wada no ho adi am ye hu se wono so ye nwumanim ni bi a won so wo pie ana wo so wo bi o wa ahensi a won so na no awo wo mu di apenim bi ena be ye sa na ma enti me kire wo mu se sa apenim no wo de ya ade a enkoyi me nipa hu ni ehunu sa asumesini enyo na ade wo hu kwakire nipa se minie ti sa ade na wo mu so ye no ye me ye ni nkan ya menem de wanya a wo son odwene se esombo no wo bi wo senesa afi edu safoma no wono ankasa wote ho no so ogira ho no hwe ni nipadua no hwe nipa e wo ma ayimu edom a wo hu ye ni wo mu oni ihia dibire na ekuta no nsase nko wonya kenye dibire yesi wonya no eno wonya na miswa ena fise ya wo hia ase ni mu wodere man kakra se akiri kotena baabi ye na dwuma no ba ye na afi ababa wo bi chima ye ne kanen de ye goro wo kwose santuma wo si wo bi ne na kumbi bi ka chense ne ntuma koro kwose santuma be se pofa be nsia gu ne nsa so odi bi efra ne bi gu ne nsa so ena odi asa ena odi kete aka ho ye oso wo na kete so mfra ntuma odi ye ne sa ni nti ena wonya bi ne gu ne nsa so ade da form wonya kete o mi hunu baabi a me fanto mi hunu baabi a me fanto obi oni ntuma nya ntumu mi hunu baabi a me famu mi hunu baabi a me famu obi oni ntuma nya ntumu mi hunu baabi a me famu mi hunu baabi a me famu ade da form wonya kete o mi hunu baabi a me fanfa mi hunu baabi a me fanfa no na aye safoma afo no dwuma die no a afoforo no ni di bra na ye da no so no wono a wo hwankense no ene wanya enti wo nhuru ni a wo mfamfa enti wo mu a wo se wokoye bibi na brichie bi bo na yete ne nkase safoma afo aye adwumadie bi sei di bire sei ene he nsa wo Ghana ka wono na waye saade yi enti no de ye sa na nko wono kora na no nuru dwom sa himfie ho na free back wono na no nuru dwom da bi da ye ho kora na nka ebesoma ne wona nka ebesoma wo kora wo mfata se yesoma wo bedwom na aboa bi akira aboa no ba ena aba ne sa chiu aboa bi akira aboa ne ba ena aba ne sa ebusia ekuo baasa a wohene ba akode odi niku na nkasa enimu no Dormaa hena asem na meken omo nsem a won keka aye mrento asem ebi no keka aye ensem a kasatwi eno nene yaka ne miensa nyina edi abomu afutu sem abam esoma sem bi nso adadi ewo mu a migidi se wa obetie no
ubenya ochefa ewo mu ama wonso de ato kotoku anya hwe no me ene me hu kwankora bafo efa so a eba ya yinya saa edin bafo no wonso de na wusua ede efiri mu aha NYANSAPO subscribe share na like neja wadwenkyere medi ene abusua pani owusu aduomi yamamu nyina mo ene hwa wagye ahenewa Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabmo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sane ya fa NYANSAPO aboa ntaka na mane yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the perfect ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya